dim. Amen. Aso wani senede nso onyankopon yemfo wasem emra ne anuanom meche adofo no nyina ne etiefo meche rade kasa kyerɛ mo abasanye du ne yenti wasmase ibisa we nyina wo Yesu Kristo dim. Amen. Who Facebook Deeper Life Bible Check Kumasi South ko ubenye live ewo Deeper Life Bible Check Kumasi South ubenye live ewo ye share Yohane asempeti dunum yemo baako ekrono John chapter 15 verse 1 Mene no krebo beno na meja ne okuafo no ho ben biara enso aba no oyi biara eso aba no oyi hu na aso aba bebre sama maka kire mo nti mo ho anya afi mo ntena me mu na me nso me ntena mo said the ban intumi enfri onora mu enso aba jis etena bobe no mu sara nso ena mo ntimi jisa mo tena me mu mini bobe no monne ne man no de wotena me mu na me nso metena ne mu no ono no oso abapi na okwatimi a wontimi enye hwe okwatimi a wontimi yedan enye hwe imonsia so bitena me mu so obi antena me mu a otono twene se ban ne wu no boaboa no edikogu gyem na ehye samotena me mu na me nsam tena mu a mo bese bibiara mo pe na beye ho amamo. And the topic near the blessing in abiding in Christ. The blessing in abiding in Christ. Se inshra ewomu se obetena Kristo mu. Obetena Kristo. Ye woni pa bia omunti Kristo mu okwa asori de na nso onti Kristo mu. What you saw them na nso onti Kristo mu. Ye woni pa bia boy radidi enso no woni awrade ni ayonkofa bia. Ye womo ade Kristo soma to on ho so. Idikra no wasimi wo Christian name, your friend John, your friend Mary, your friend Rebecca, your friend Elizabeth. Nina edi nyina da no sonso no onti Kristo mu. Esans na brabo ne nkasa ne ye no enche so oti Kristo mu. Nanso si ehwe ba bia kenkan ye yi a ekire amia hunu se enhira ani akwanya bebre ho ema won a etena si Kristo mu. Eche se omo ani Awurade nante dada. Won wanam no kura kwa no so won wa gina Nyankopon asem so won wa botre ni abrabọ no enhira bebre wo homa wo Nyankopon bo sha hudo ni enhira bebre a wodi asie ama sa nkrofo nyina na so bi betimi anya sa enhira ni bo sha bia ehia se de di kan wo sachira na dwen na afi watena se wo adom no mu na brabo watranswadum adofo no ntie de mekan wonyankopon nimtebia wotimu nia wonamu wodadwe no haw watete a wonamu ensohwe bia wonamu ahokyere bia wonamu adeso bia sun bia no a eson na woni humwaye no Awurade wo humwaye na sie pese Onyankopon sue yen do ye yakoma so ade emmaye a ene de trosam ne kan se ma wani nka Awurade mu na obeye ne awakoma pa ye dan amawo ma wani nka Awurade mu na aye ne awakoma pe amawo. Psalm 37 verse 4. Delight thyself in the Lord and he will give you your heart desires. And until say ye trust wo Awurade mu a obeye nia yakoma pe amayen obeye nia yakoma pe amayen. Social Bible mu a eyade enipa bebre enipa hudo bi wo ha Onyankopon bon din sonkokra
Awurade bo wɔn din ya na enhyira di akyire adentra wɔn ne Awurade nante a wɔn ansisa anko benkum ana nifa etena se ema Awurade na eno enema onyankopɔn hyira wɔn sonko kyɛn wɔn fɛfoɔ nyinaa ebi ne Abraham, ebi ne Isaac, ebi ne Jacob, ebi ne Moses, ebi ne Joshua, ebi ne Esther, ebi ne Deborah, ebi ne Dorcas, ebi ne Ruth. So hwɛ wɔn a wonyankopɔn yɛ bibi sonko ma wɔn esan sɛ wɔn wi taaso sɛ ɛmfa ho ne ahokyerɛ, ɛmfa ho ne nsɔhwɛ, ɛmfa ho ne atete amenamu mɛhwɛ Awurade ara. Unim deɛ Job kan wɔse sɛ wɔkɔmi mpa mɛhwɛ wɔn ara. Hallelujah. Amen. Wɔkɔmi mpa mɛhwɛ wɔn ara. Ruth say ɛnhyɛ me sɛ minya wɔkyiridie na me nsa nkɔ na baabi a wokɔ na mɛkorɔ. Wo Nyankopɔn bɛyɛ me Nyankopɔn na baabi a bɛwuo no ɛhɔ na obɛsie me. Na emra na wo mi hunu sɛ Ruth awia taso saa no Bible say ɔne na nkasa biem na ɔne ne tu anamon kɔ onyame kurom ɛyɛ Bethlehem. Hwɛ Esther ɔsɛ monkɔ ka kyerɛ adwumfoɔ no nyinaa na ɔmo ne me mmɔ mpaeɛ na ɔhene no a wɔmfrɛ wo a wontimi nkɔ n'anim no me mɛkɔ n'anim na ba sɛ mewu mpa mewu ama onyame nkrɔfoɔ binianom. Awurade pɛ wɔn a wɔn yɛ tasoɔ na deɛ kɔbɛ nyinaa no wɔn nna wɔ akyinkyerɛ wɔ Nyankopɔn wɔn mmɔbra no nkuntie Nyankopɔn asɛm ɛno nti so bi nsa bɛka wɔ Nyankopɔn hyira ɛwɔ daadaa ebehia sɛ wɔn nso wɔbɛtena ase wɔ Awurade mu. The blessing in abiding in Christ. Point number 1, the conversion of abiding Christians. The conversion of abiding Christians. Point number 2, consecration of abiding Christians. Point number 3, promises for abiding Christians. Point number 1, conversion of abiding Christians. One a Christopher a ti Christo mono. One adwen sachra ehyase bereben asmafo nyuma no etimie no Acts chapter 2 one sachra Acts chapter 2 asmafo nyuma no timie no yimoduasa enson wose na otiye no otie Awurade asem no ewo won akoma mu na okache Petro ni asmafo no aka no se anuanom yenye den yenyankwa na Petro se won se mon sachra modwen na mo nyina mayem mo asu Yesu Kristo di mo emma mo bonifache na mo benya honkonkron akyede no mo nyina mon sachra modwen nti adwen sachra na di kan so bi betima tra se ama Awurade a o so sachra wadwen otwe ho firi ne entry dia na afa Kristo se wo kra gyenkwa hweyimodio no ebaako ena aduana baako ena won a wogye nasem no ma wo bon wasu na danwara wodi akra beye empemsa beka won ho akra beye empemiensa ena sachra edanwa edwon ho ma Awurade na hwe sani umsitu aso yimodia na mienu na okura asomafo no nkyerɛkyerɛ ɛne ayonkofa ne paano bubuom ne mpaebom ara. They continue abiding in Christ. They continue wɔn to aso verse 46 no na da wɔde akomakro ehyia mu ɛwɔ asɔre fie na obubu paano afie mu de ahosan ne akomakron edi won aduane
na oyi onyankopɔn ayɛ na ɔyɛ dɛn Oyi onyankopɔn ayɛ. na ɔwɔ animonyam ɔman no nyinaa anim na Awurade de wɔn a wɔgye wɔn kwa ɛka asafo no ho daa wɔn a wɔgye wɔn kwa wɔn a ɛsakyerɛeɛ no wɔde wɔn ka asafo no ho daa ɛno nti na Yesu kaa no Yohane asɛmpa etidunum yimu baako no ɔsɛ mene no kure bobe no na megya ne okuyafoɔ no me ho ban biara ɛnso aba no oyi na ebiara a ɛso aba no oyi ho na so aba bebree wɔsɛ asɛm a maka kyerɛ mu no nti mo ho ɛnyɛ afi onyame asɛm no ɛna yɛgyidi a yɛnya nsakyerɛeɛ yɛnya nsakyerɛeɛ firi mu ɛno nti na ɔsɛ sɛ wokwatimi a wontimi nyɛ hwee ɛno nti dua no Yesu sɛ ɔno ne dua no yɛne ne man no ɛno nti sɛ dua no ɛne man no ebom enti nkwa a ɛwɔ dua no mu no ɛno na ɛkɔ ne man mu wantena si Kristo mu a wonni nkwa obi biara a woso asakyerɛ firi wakwanbɔne ho wɔsɛ ɔtena se ma Kristo mu na sɛ ɔtena se ma Kristo mu a ɔsɛ yi ho firi nea mfrɛ biara ɛno nti na ɔsɛ munno wiase anaa nneɛma ɛwɔ wiase sɛ obi dɔ wiase a ɛgya ne dɔ ɛnyɛ dɛn ɛni ne mu ɛno nti Awurade pɛ sɛ yɛtena se ma ntena se ma Awurade twɔn firi deɛ onyame ani nye ho ne ɛde onyame abufuo bɛba soɔ deɛ ma onyame ntie wo mpaebɔ no twɔn ho firi ho ne bia akoma no ma Awurade na tena se ma Awurade na ma wo yi wo daabi nyɛ wo daabi na hwɛ sɛ wo tene abrabɔ no wobɛda n'adi sanse Bible sɛ so obi wɔ Kristo mu a wɔyɛ dɛn Abɔdeɛ foforɔ. nneɛma dada no nyinaa twam hwɛ nneɛma nyinaa yɛ foforɔ adɔfo nom wei na ma wɔ Nyankopɔn ani gye yɛn ho o wei na bie wɔ soro nhyira ɛma yɛn. Point number 2, consecration of abiding Christians. Consecration of abiding Christians. John chapter 15 verse 4. Yohane asɛmpa tidunum yimu nan ɛkɔ no montena mi mu na me nso mɛtena mu sɛdeɛ ban ɛntumi mfiri ɔnoara mu ɛnso aba gye sɛ ɛtena bobe no saara nso ɛna muntumi Yesu si yɛnyɛ dɛn yɛntimi gye sɛ motena mi mu ɔbra no a yɛbɔ no wɔ Kristo som sɛ woantena si Kristo mu a wontimi o yi mu nom mene bobe no mo ne ne man no deɛ wɔtena mi mu na me nso metena ne mu no ɔno ara na ɔso aba pii na mokwatimi a muntumi nyɛ dɛn muntumi nyɛ hwee. Consecration ɛtu ho akyɛ sɛ wotu ho asi wɔ sɛ wobɛtena so wɔ Kristo mu. Consecration of abiding Christians. A Christofoɔ a watu wɔn ho asi hɔ watu wɔn ho asi hɔ sɛ nea tie biara no ɛbɛtena se ama Awurade na ɛmfa ho ne amaneɛ ɛmfa ho ne nsɔhwɛ bɛtena mu ne yɛkɔ bɛn nyinaa no mmɛbia ntwintwa amanam medi no kora ma Awurade mede no koradie bɛtena se yɛ m'adwuma mede bɛtena se wɔn awadeɛ mu bɛtena se atete me ma mede bɛtɔn me nneɛma mede bɛyɛ m'adwuma mede bɛyɛ me biribiara saa nkurɔfoɔ ne Nyankopɔn hyira wɔn deɛ Onyankopɔn na ɔyɛ n'adwene sɛ ɔkɔhwɛ Sodom and Gomorrah bɔne na sɛ wɔahunu nnipa bi a wasɛe kuro no Bible si ɔyɛ n'adwene so ɔkɔa no ɔse asɛm wɔ me mfa nsie Abraham anaa mentimi mfa nsie Abraham ɛsiane sɛ Abraham ɛno wɔbɛhyɛ ne fiefoɔ ama wɔn adi m'asɛm so wɔbɛhyɛ ne fiefoɔ ama wɔn atena m'asɛm ɛno ntimi mfa nsie Abraham na ɔka kyerɛ Abraham sɛ mekɔ Sodom
deɛ mekɔhwɛ nie mekɔnɔma bɔnefo sam no toa so deɛ ɛne mede gya bɛhye kuro no Abraham gyinaeɛ na ɔse Awurade nti wokɔto nnipa aduonum a wobɛhye kuro no Onyankopɔn se daabi nnipa aduonum mensɛ kuro no Abraham sɛ bia Awurade ɛbɛwi aseɛ no wɔnyɛ nnipa aduonum o na afei ɛbɛyɛ nnipa aduanan wɔse Awurade se mensɛ kuro no wɔne Awurade pem so a bɛsi du wɔhwɛ no wɔfa ase lɔɔta no ɔte hɔ ɛne ne yere ɛne ne ma ɛne wɔn wɔ ne fie a ne nkoa no bebree a wɔsɛ du deɛ me wɔfa ase wɔbɛnya ɛhɔ a na ɔpemyɛ sɛ na wɔn mu nyinaa kora san wɔ akyi wɔn mu nyinaa to nyame asɛm atwɛn amena bɛka Lɔt ne ne mama mmienu pɛ ɛna sɛ ɔmo akomadi akyi ebi aseɛ ne yere kora da ne nkyene sie sansɛ na nakoma nyinaa wɔ Sodom ne Gomora ɛno nti wɔanya wɔgyeɛ ɛno nti wɔnyame de egya ɛsɛ kuro no nyinaa na Yesu Kristo ban ɔka nyame asɛm kyerɛ nnipa bi ɔmsie asɛm mu duru asɛm deɛ hɔ ne bɛdi nsoɔ Yesu se mini abodo no I am the bread of life. Was it? I am the bread of life. Meaning, kwan bodo no. Nipa no se adan na wo na wo nkwa na asie ni wachie. Yesu se me ne kwan no kra ne nkwa no se obi kwatimi a wo nhunu Nyankopɔn. Onya kwan kɔ ne nkyɛn. Wo mo se ade. John chapter 6 verse 66 no. Was it efiri eno so no. Asiafo no mu pii san wachi na wɔne na nante bio si yentimi ni wachi enya ye dwama mo de yentimi ni wachi wo se bribe yenya agye de yentimi ni wachi Awurade yentimi wo se nkontompo yenya kai na Ghana ye wan twam kontompo beden wadidi ani Awurade yentimi ni wachi Awurade yentimi ni wachi nipa yi a wadi matem a wayɛ me bɔne a wo se me mfa nkyɛm Awurade me ntimi yentimi ni wachi hwɛ yi mo aduosia nso ɛna Yesu se dumie no sɛ mo nso mo pɛsɛ mo kɔ bi ana Yesu wɔn hwehwɛ dodo onwurawura o wɔn hwɛ sɛ obiara sɔre a na odi n'akyi o masakra ɛna me yɛ Kristo no ɔse obusa dumie no ka hunu se edu baabi no enipa bɛmpem so na ne di Yesu akyi wo hwɛ wɔn ma wɔduane di yɛmpa mpanimfo de edi kan onya mpem num ɛkyɛ mpanimfo mpem na nkɔdaa enka ho ɔmo anka nkɔdaa mpo anka ho ebi kra ma kra mo anka wo anka ho wɔn kan nipa dɛkyɛ sɛ enipa ne di n'akyi na ɔmo dɔɔso paa eyi no dodoɔ no asa wɔkyi na ɔda ne kyerɛ dumienu no sɛ mo nso mo bɛkɔ bi anaa yimu aduosia nwɔtwe Simon Peter bua no sɛ Awurade hwan nkyɛn ɛne ɛbɛkorɔ hallelujah amen hwan nkyɛn ne ɛbɛkorɔ wona wowɔ dan kwansɛm hallelujah amen ni agye di ni ehunu se woni Nyankopɔn kronkronnie no hallelujah amen woni wo kronkronnie no yehunu se woni okronkronnie no adofodom wo mo wita so se emfa won yebesie yebedi wachi enye nwanwa se wo Nyankopɔn ese dachi Jerusalem no ebeba no the capital of the new world na ebeba no apono dumienu no asiafo ni din no de atoto so esan se wo mo wita so se wo mo besom Awurade enu nti Onyankopɔn so ye na dwen se obehyira won no amena si won yie adofo no osum Nyankopɔn yie a obehyira obema wo so na asi yie wo se wo hwɛ trɔsɛ mu a hwɛ onipa bi a wotu no ho si ho na awɔtae ofa mu nyinaa no wɔyɛ sɛ ɔmpo Awurade akwan me de wo kɔ ni akosua bibi afa Isaac ho Genesis chapter 26 Genesis etia duonu nsia yesua bibi emfiri Isaac ho
se wohwe ya ekombai otu kwan na afei asase okoso no wote so ne nyame hia no wo mapam no ese wo ko nanso wampani nyankopon yenhwe Genesis chapter 26 verse 24. Genesis etiabionu nsia nwabionu nan wose na Awurade yi ne ho kyerɛ no anadwono ara ka sɛ meni wagya Abraham nyankopɔn insuro na medi wachi. Hallelujah. Amen. Meshrawo na makoa Abraham enti memma wasefo adore na osi aforibuchia wo ho na osori Awurade na osi ntumadan ewo ho na Isaac ne nkoa tutu asubura wo ho. Hallelujah. Amen. Awurade ka chen say di wotaya wo fa mu nyina no mi rain free wo. Isaac woti mi rain free wo. Meni wagya Abraham nyankopon insuro medi wachi ene Awurade ka che wo bi se ensuro na obedi wachi. Awurade ka che wo a wodi nokora eye adwuma wodi nokora enantie wodi nokora ate fie nanso wotadwa nwahia no Awurade se ensuro na obedi wachi. Hallelujah. Amen. No se meshira wo na makoa Abraham nti memma wasefo adore. Hallelujah. Amen. Memma wasefo ayeden adore na ahwa na osi aforibuchia no sorry Awurade esom no yetwe yimu dumienu ne dumiensa na Isaac infudie edua infudie wa asase no so na onya no bai emoho wo ha infrinshia anuara mu efrise Awurade shira no efrise Awurade yeden oshira no na Isaac nya ne ho na okosuara enya ne ho kosi se woye kese pa ara. Hallelujah. Amen. Wokoso nya ne ho kosi se woye kese para. Awurade nye sama wo Yesu Kristo de mo. Amen. Wa wodi akoma pe tie nyankopon asem yi na wo sum Awurade yi. Awurade ma nye kese sa wo Yesu Kristo de mo. Amen. Enya na chiri die wate. Wodi ehwe yimu aduono ensia ekron verse 26 na Abimelech ne na danfo Ahusat ne safo hene Piko frigera ba ne nchen na Isaac ka kire won se edie ntina maba me nchen yi se motane me na mopam me efri mo nchen ene wo se yehunu pefe se Awurade di wachi. Hallelujah. Amen. Yehunu pefe se Awurade di wachi. Awurade di wachi na yese ma entam ena yene wo ntam na ma yene wo empam se worenye yemponi biara se de yanka wo na yanye na yeye wo papa enkwara na yeja wo kwan asumdue mu afe woni die Awurade ehira no. Hallelujah. Amen. Woni die Awurade ayede ehira no. Wo hini ne na yi pam no free na sase so na Awurade ka chance ensuro me ka ho ensuro meni wagya Abraham nyankopon ensuro medi wachi obi apam wana no kuredi a wodi na wadwuma mu nti yayi wadi ana obi atwitwa mo nantra na no kura wo kanti ukuno tawana ana wo yire kasetia wana no kura wo de ti domunti wo wana wo to niema wala no so no wo mo nkasa nche wo mo koye niema boni bi na so umwa no enu nti wo mo tawana suku awuwo mu no kredi nti wo atamfo twa nwahia na jina pinti nenkunimdie baya wodia. Hallelujah. Amen. Jina pinti me kaise na me watamale na sabre edi sofo bimbila kwam wo ho ba bi esem ba bi ana yadom me nana
asofudie na omhyema se na me kai se bimbila sabre ye school phobia na wo ho ewo training college ewo ho na yedi nyame asema tete won no bi nyame asema bro wo mo be exams na afei ebinom ye jijiska yemfa nkoma vigilators no bi wo mo se wo mo nye afei ebi mu yese o yakohu malam bi wa yakohu o mo yenro bi na wo mo si yenkwa yempedwan mi yenkosie no wo mo si wo mo nye wo mo ta wo mo si mo beji yekwa exam sola mo di mo hu mo tietie scam so mo tia yekwa yedro so mo nye enti uni wo mo di odwan pa odwan wo mo sie na mo no a school for teacher arabu sense teacher for be chen koda de na no mo yesa no ebinum na na yesa de no yem krofo yen ya sorima eno ane wo school mo no entina pinti so mo nye na mo ko exams unim edro mo ye ni sikatium tia nyina no results no buy no wo mo ko yesa de ni nyina feli yem krofo na wo mo pass ye hallelujah amen wo sum yankopon yi a wo hye woni monyam Mini yaba wu tin suo nanso ni so ne din shabe bel emwa babu mu wate abrantie wo ho kire wo samre nanso wo trase ma rade ba hye wani monyam se Kristo nti na wo huna mane a emwa babu mu rade ba hye wani monyam wo Yesu Kristo de yema amen safe na wo tie mi ahwe the blessing in abiding in Christ, blessing and abiding in Christ. Say in show one more say over transiwo Christo mo. Ya shed the kind say the conversion of abiding Christian. Say one more eti Christo mo omajen satra. Ya share point number 2 consecration of abiding Christians. Say one more eti Christo mo one two or more two on one see ho to watch sua one more the chato promises for abiding Christians. Promises for abiding Christian. Bosha hudwa wohoma wonwa eti Kristo mu Christopher eti Kristo mu da no mu di no krama no yenhwe bosha woho emma won John chapter 15 verse 7 no was say samotra ni mu na means santra mu a mo be se bibiara mo pe na ebeye ho ama mo eche se rade betie wo mpai bodada hallelujah amen chapter 14 verse 13 and 14 eyimudunai etidunai yimudum yansa na bibiara mo be se me di mu no eno na meye na agya no anya animonyam oba ne mu se mo be se bibi mi di mu a me de meye oh let's just say sancrophone already tie one Bible. Luke chapter 10 verse 19 Luke asempa etidu yimudun kron yenhwe tumi a wo mo wo tumi a wo adam money tumi imposo chapter 10 verse 19 was say hwe me mamu tumi sam wontiatia wo ne nyanyankyere huhu a wo no nyanyankyere on nyanyankyere scorpion na no bro e wo ka wonya asam ketwa hwe me mamu tumi sam wontiatia wo ne nyanyankyere ene otamfo na hoodin nyina so na bibiara ntumi nya mo hwe yesu si bibia ntumi yedan wa wudi no krama awraya ye to aduro anya hu anya hwe Romans chapter 8 verse 31 Romans chapter 8 verse 31 mini akosusum awrade mini afa no kra trase na enche awrade be hyewo ni monyam Romans chapter 8 verse 31 na fe ye bese ye no ho de se wonyankopon wo ye ne afa kwan na ne ye bedi asie se awrade wo ye ne afa so onyam ne wo wo afa kwan na ne bedi asie de wan kan no ran ba Nemo ye nyina nti oyi ne maaye no ebede na onfa de nyina so nka ho emedom yen emedom wo emani nsi wiye we are more than conquerors was say ye chan akokodro himo abiasa so say nanso ye nyina mu no ene enam de wodo yen so edi nkunimma no broso we are more than conquerors. Ye din kuni mane bros odofo ene day
Mama yen koso nsum Awurade ye wate. Me nia Kristo ni, me nia sofo fa no kra tena ase. Na koso hye Awurade animonyam na obehye w'animonyam. De wo hye Nyankopɔn animonyam no o hye n'animonyam. Adofo ye bɔ mpaye. Ene Awurade pese o hyira wo bi sonko. So obegya wakoma nyina ma no. Na wo de wakoma nyina som no a Awurade a woye Isaac ye Awurade a wo hyira binom Awurade wo ye bia kese Awurade a wo tenanim kyerɛ enipa enyina no Awurade betena nim akyerɛ no obehyira wo Yesu Kristo de mo amen nyame tomfo edo ase pi wo Yesu Kristo de mo amen ate wasɛm a ɛde wɔgyeɛ wate wasɛm a ɛde fa ahodie yate wasɛm a ɛma onipa nyankosoɔ mebɔ mpaeɛ ma wɔn a ɛde akoma pa so wasɛm nyinaa sɛ ma bɔhyɛ nyinaa mmrɛ wɔ Yesu Kristo dim amen hyɛ wo made ne yɛnkɔso ntrase nhyɛ ne wonyam na baabiara obi biara wɔ na wɔta no wɔtete no na nokora wɔde yɛ adwuma nti no Awurade hyɛ ne wonyam sɛ ɔhyɛ Isaac ne wonyam wɔ Yesu dim amen yɛde wɔse ebusa wɔ nyinaa wɔ Yesu dim amen Awurade nhyira wo si wati Osofo Yaw Osei Owusu na ate ne nka no me number no yɛ 02081775330 02081775330 and 024386586 024386586 Awurade nhyira mo amen amen